Reverend Isaac Edu ubetimi afrɛ me pa akwese me ni we hia obrasem dwumedie so se wo oni obi nye free nkyerɛ sɛ obi so ni obi nye free na sɛ wo nkasa obi ano no so nkyerɛ sɛ wadamfo no ma ne nkasa wo nua kora no maame sɛ wo ni obi nye free nkyerɛ sɛ wo ba ene nua kora nyaka papa sɛ wo kyiri wo nua nkyerɛ sɛ wo ba no nkyiri wo nua ne da onfa bi ni wo ba no na ɔne wo ba ne ni asɛm wo na ɔne wanya ɔdɔfo so obi ni obi nya no abɛgye ntɔkwa no ko onua kora ne wo adamfo ne nkasa nti wo so wo ne onua kora nkasa wo yɛ mistake wo yɛ big mistake efi sɛ obreku kranko na kokɔ kranko adinti ina obi kyiri obi anu susu nti wo so kyiri onua kora adinti ina wo kokɔ obi ntɔkwa ama no hwɛni yeo na kyena ɔne onua kora be bom no be yiwu nsinsɛm mu afɛ de wo be hu sɛ wayɛ kwasea hwɛni yie no akɔgye wadamfo na maame ana papa ntɔkwa anko hwɛni yie nyame nhyira bye bye.